Mendo for mama akwa na mama atsena say emfa embra is the king television so ebusia me gidi say nyankopon adom oho eye wo bebi a obo biara na emra so sem do repair futo na poso no me de ebe down wo ewo kwan so nko so na ebusia wo obi a ebusuani bi a sebe oye yarefo ana say ebusuani bi ana owufo bi a owo ba ye kasa sa akwada no ye special child or ye disabled kakra yen fa ne sa wohu bi pen ensamben ene ya amanfo tai ekafa sa nkwara ne omawofo ho ana se busuafo ne ho se ebi ato pen a ubehu de meken na ye papa bi abapiem ewo ante na anim na akoba se akoda nyame ede eche won no akora no akwakoye special child that is like ye can nipa fempa because akora no or a abnormal system ne we no asensha dan kon kan papa ntine beka so abnormal kakra nenso no ebusua ye pese me pese ye kɔ ni ekɔkɔhwɛ ni ekotie asema ye papa yi ede ebaaye ye hwɛ se eba no papa na sen na ɔhwɛ akwara na se sen na ɔdwemfa akwara no ho na maame no nso na empo ebusuafo from the both sides eye maame ne papa no ebusuafo no omuhu akwara ne esen sen na omukafa akwara no ho na afensu abɛhwɛ the society as a whole omonso so de omuwo efasa nkwada ye from say special child ehu obusua me pese wo ka me ho ne ekotie de ye papa di ban ne hwɛ say uyo obi a ebi wo obusua mu a na obesi for be handle that kind of situation at hand say special child be ewo ebusua ni ma ye mpo no ana say ye kanoka ebusua no obusua Mwa yonko hwede ye papa yi ede baaye Bada men na meti tafrade na honum na men pese na men pese me ware honum ama honum ni kurum no kwawa ti na wo se me ya me ba medium na me bepe oba ntimba na urade adom Matias nti 46 na won for bada na me fa oza na me ba na nye too much na too much na de bebre dia anye na me nye ni bebre kosoma me eti me no oba no agya urade boa ma oba ne fa yafuru ti ahyase no me kwa adwuma me so oba wonyema de kompai boy na yensen entine fiako entine fi ti meka oba ni mua meka oba ni mua na jawurade so ye na sundwiem ti ekutemu amani age se jawurade adom me eba bema menso mekra dana ewurade ma akwala no nso baaye ti mehu me ba no anasebe mani age pa na me de asedam ewurade fedi e 3 weeks ko wa manche no fedi mbei wa fe ya na furu epeja wayiyi nkase asenam kole ya fi dia ba misuweni ene me de ha ne be kire me na me de na duru ba bia na me de na okọ afi dia ntia haban enti enu achi na me ma me frɛ me phone so se dia ya no bi titi asenam haban wo yekurum nti memra na ja wo mommo amen ti o ka ya no me kwa na ya konfo na me ja haban di nyankopon ne boy but wo dia fa nipa so tina me gidia nse bia me kono amaduru afi konfo no bosuma ba ka kire me sa kwala ne nye nipa na wanyina mfiri ho a emmoa me na woba no nso nyinsa na chintem ti woba no kura ka kire me se we yade a we sa hye ne yafunu mu ebo nanim de ne wo mpene eti me ka kire woba ne sese minni ho na de o hye yafunu mu no ode ne nsa ka no ana de o yade ne meba na ne ho atechima kura ne menene de enti komfo ne kasa no ene o ka kire me se esi obeyi akwala na firi ho enti obeji 3 million
na ne snap na afi ku jan na ye Sunday ti memra na Tuesday magi aduro mfanka kwala no me ba ma me nkrokro akwala no me nchine no common sanka ho ko se me krokro ndi ana kire se me pe no akwada no enti ahyase no ka se oba no emfa kwala ni nsi akwala be 2 month time no saya de animpo mpetse wo gi akofom no de konfo no ka se me wife ni nya akwada no mu enti ma omofom ti mi hunu se ma baba bia bone enti me maame o ma ekofre me maame ba no wose wade tu nanim sa kwala ne se ni se enti ammoa no se ni de he sa kwada ne nya nipa wa nyina mfiri amesoma no kora nya yie na ayade aye so die pa kase na de bebre me enti maame no so ka se obe wo he na obe ha wo mode a wo foa so o maame wo me maame eso wo foa so enti 3 million no to asia 500,000 enti konfo ne ka se memra na Sunday na Tuesday magi aduro mfanka kwada no no onko enti me pia na me ka kire me wife nse se nyankopon te asi me mama ba mu muda enti eduru fie na maame na ka kire me se ga ba kokora no wono bito ne sa wo kwala no ma konfo ma na duru okoye no wo ho ato wo mo ba me na me na me nim nyame ame so mo no enti me beduru kuma se na mfa afon frɛ me maame ana me se maame won se wo kwasori Kristo ni konfo na mo aye bone na dia wo ye no da na pawura de chew se na memfa bone nchew ko skana wuyi ye nkyere se wo fo aso ye nkuma akwala no na nyo na wo na Kristo ni nka wo ba nka wo de ne se mere minim se bi aduru na ade ma me na ho aton na se na wo ka dia ene mempene momfa me na mfiri wo na wo fo aso dia na kire se minim ade kora ma wo ka se nti da na panya me chew ti du achi na anu achi na nuanom nyina ne me hyiai se man kasa yie na me se maka ma ni di ma me natem me na me ba no ti se nyanyankopon na bam na menya agidie ni gina ya kakwala no nka o manfa man me nsa anhye boase enti no achi na me ka kire ma se ne se na ato me nti won fa menya ba na kwala no nka ne mata ne ho me so na me ha me dai ga no so ne ma me netie enti me ka kire ma me ne sa Ewrade hu ye mobo. Ewrade hu ye mobo. Nti sa akwada nti wenkwa ne akwada ye beka se oyare ana. Ebi mumma ye dom ko hospital krampa mum babio. Na papa no bodie. Na me no so da na se wenya ne sei. Na me no so da na se pa se wenya ne sei. Na Mame, what me do oba ama oba aba say wo de ona na ekwa ye draw because of say obidi asamaya kwada no afede ye nkoduru baby a ekwa kwotete asara medura abusumfie wo kwa sore nso ese wonim Kristo wo sa kwa sore nso ka ho nti we ya ala so sofa na so waso mpani ebe hu sa de we ya eya junior tu say ya bone si etu sanya ya bone na chese maame ne papa no ka sa na obi ante omunte pe o omunte pe so ma wo omunte dan baako so ma wo kra esa so nyem foforo na enu achi no chese hwese ne a akoda no ye ne maame no ene ne nana eya abrante na silban ede akoda ifaso a na wo so kono kwate no ade 3 months na kono nya 3 months no kwate no ade free o maame enchen no kwate no na eduma bi na wo se abrante okọ asori nti ofre maame no eya na yere no ka twa ne so o meje akode na nka eje onya kwa sodo ba no baba beje na dey as usual sene okọ eduma okọ beje akra na okọ eduma ba wasan so baba beje na dey akwa kwetena ne fie ehwa na obai nkwama na no so nko ka asema se wa we ni tua na mani tua dan ne maame wo fie se nti wo maame wo fie a na no tua se wani wu hu sa kwada wa wanyi nse no no wa wo na yawe nti
akodei ti yankane nka nipa ho anti no ma me won tuntumi emfa ne nkofie na cha so already ni so cramp no na ase wo ba no so ehu eye abrante nua ba aka cha ne se ompe akora nanim ahwe wo fie ompe sa akora no be ben no e wo fie ho na waka chira ne se you onfa akora ne empe baby mfa awana brand aka cha ne nua ba ne se ade wa ye in fact aye ne ya nti ba ne se na maami we etumi ka asem we no wantumi a reply ne se onu ni nua be ma ne onu ana kodei ya vi onu ana eku wonu ana ehwe sa kodei aka at least ni papa betumi afi na jetaba ama akoye tumi nya na hoto ne ni fa ahodie wantumi aka hwe ankyere akwara eyi ankyere maami okay esu se no bia edwene nti onu de no be so on confirm me na ohu se asem na mam ne kan na ye sa papa no be kan ye ana se ne sister no na aka bebi aka to anamo eja ko frɛ na da so nkoja na asem se ne so no mo koyo na aseba no so si nyoma no ochia no na obisa ne se ni se na ne ba na ni nua ba na ba kan no frɛ no se fe sa no kan ye na do kan ye bia no What's I didn't know so Cassandra Nana, no, it's occasion said. Acordano on pay baby fanning fa. Na enya do abegwa no na all she ni sika no so press so ya ne ya. Na papa say how. Wo she ni sika wo say ni sika wa akla no hu ayo no akasa ne ba. Ono ne ba on meji simpo anji teku. Anji dama e wo wo ma me ho. Nti how come sir? Wo betumi abie we no akase sika ono se wa ono ne ba ho no eya wo ya nti na che se ne kra no opine so se de ye friends of comfort ne kan ye no ankomo ne sa bebe omo mpe baby na omo mfa akra no enkonkofa ende na asumdwe mbra ni senti no omo ompesa akra no bebe no na sa na ye ade oba tamben Into the star could die, say ya. On a insano. A boa sabe, I am more crampon. So won't yard cry. So why you shall ma wanted the honuma. Obi do abaka so send order the honu, the ninja then, over poison one, no will. But so why you shall ma wanted the hon, or pray nurse so by a day. Obey the day. Untumi nkwatono ntwene saa keke na nka manipa. Nti aba ne sen na yu wabusua wo ba wabusuani wabusuafo ene mi so medie e kan bom se enkoku akra. Ye sen wa akra ba na sapa ne sebe on sheda anye nipa on sheda anye normal. Am try se koku na. Abusuya asem we die you say you are getting where we are coming from and where we are going to. It is asem bone na obi be kafa kwala na mekoka na omu nyina to ye no agume so enti na minni asem bia asem na obi wotwa ka na mempa ya na mebo si na me do ye nti adopa obi timi di adoma me na makodo concrete ni makoso a na oba no nso di adopa nsu pa nyina ene akire di oba no me yi akwala no akire no na chese oba no nso no enya homeka kakra wa akwada no ho but still an me firifia na mani wo machi ebi o meko fie no na che akwala kosa bi wagya ne nan na odam na Johnson na chese me wura ho to so me nkoma wo ban so nkoma enti ada me firifie kura no ne mani wo machi me kwa asema me ka kire urade ense urade urade me de mba na sha onsa hwe no so ma me dampa ya me bua ne se urade wunim enso hwa na tu nipa o mu ntimi nyina na ensem e ka ye ni nyina achi no ba me da sukuta kwada no mu di a urade kire otumi makwala no so me da bia me se urade me de akwala na abafode ama ho pagano na da achi wani monyam na di na me tena FM so enia dance yam kama mansan nyina hunu utumi no ani monyam
cause me have first in situation na kwada we wo mne ne ya metimi hu Awurade ya kese Awurade ya kese pa ya wo bia be wura sa situation mu no entwa ne nkɔhwe achi na hwɛ Awurade cause Awurade na wotumi so ɔgye nipa nkwa cause emergency me wo ho wo be hu se wo bata we tiram ha and so still an me beda sukuta me ba wu just a minute bi anipa wu so me banta time am de no ko nyina ni nyina de oxygen si no so enhira nkasa fu Awurade am de me ho ato no so Awurade obi bi ode ne ho ato so me nanim hu aseda enti sanso ho we no no ma mentimi nyina na show ho anim onya na fa kwara ne ye ne ye wo pe cause me de na bafode am Awurade titem bia me da me sum yeso nyina ni suo me ye hwe enya yie ade be chi ana me yam hyehye me de na ade be chi nkwala be die ti wo mu a me se antina se na ko antina se ko akoma to yam na Awurade be ma ne nsa so antina di manim abepem enne yakutakuta me sa ni nkranje ti enua no me de masem a meka ne se enso wetu obi a mo obi a me na ba mu ko se manfu ekum nkwada wasase we so nya sem ketewa wo bitimi kasem bai di o ya de ntimi me tete no akuma akwala no wura sanso wen mu a wonim reason nam so Awurade ma sanso wen tu wontu obia bi so we betu obia no enkuma akwala na ncheti akwala no obitimi de adua ne ba hyedem adua no mo gyato fom ne de amakwada no me ba me ne tu nsa kire didie me ne didie osimi na so sei me ne da kete so so de ni tirinwe fu ya no makoyi no wo jane nine da de be chimbi agya na bia de me kye wo ba no kura me na nyine toilet dise bia me ni o me ana me yi ne toilet ni me dware no asiesie no ho ti me makwala na ni nya ne ya ko se nso ya me wura mu na nya Nyankopon a ko ne ma ho oden de me ye nipa ka mi ntimi ba na mo sesafo Awurade epese na nim onyam daadi nti no sanso we ne ba no wo magina ti aseda na me de da Awurade se nuanom obi bia obewura sa situation bia mo aba mu ebusia ewon pa de abrante wa bre ne ba no ho pa so abone ho kan kasa papa tan edi pa ba ya de eja ba ya na abrante ye ka wa boy nya sem kotwa na kra na hu ni sa no 6 years yo wenya 6 good years wo mu ko hu na ante na mu ko hwe no ko hu na o 2 months pe afi nchaba kana nya 6 years na chese akwanchira ni baby a wa kwa kofofa no abrante no abre wa boka anante akwanante asofofo so wo mi so wo do one sofu bi ho a hu akwa no si pue o yire no na efum kwa no nso bi da ho ebo de hye o si nso ni mu ba ene ye de abro no papa no enya maame ni mom na de bro maame na no carry akwa na nda enya no na de ben papa na de bre we yala na edu enwe no wo mo kwa mpai ba asofo nkotoa no so ene chese minim saya no mo pese wo mo din o o ma ya anso adede mfa they no can see say adene emfa nti adan na wo ha ho ka asama enim sa kwada no o mo mpa baby fa no ye fish akwa na ye fish le mu ne ya wonya catfish and say mad fish just say enyoma cross and some cross that aso ha no achi no osanso ko baby ebusia no ko say honom no bibi papa bi efi Nazareth e de ba ya na say den ebusia wa ya ko de ko he enu achi no usan ko bi om enu achi ye hwe asofo a wachi no enu achi me sa ko obi kire me se hwiyo so wo ba bi o se hwiyo so station ufiri akwa wonsa left ekwa bi da ho me kwa wo ba ne da konwam sa wo no mu kura na wo ye sofo me kwa no yare asemu asofo ne wo ba ne kai odifo ba ka chem se akwada na mua me enti nyade a ebe yi odifo ba na mu asemu akwankyere se me mfa kubensu ni nyanyanyade akwada no na so no ye sofo no kura na ya ebe hwa mahunu ti ejame de minimudi emba na mbe ya akwankyere no
Sam na ma se ni so ohia akwada no oda mu nyina na woni reason ba na menim enti me ye akwankyere na ma me ne de to makiri ba nso ohia akwala no e won dem no me kobo ne ba yie ba nu achi no ena me sa call sofo no cancel me kwa na sofo no busa am se dia asem na asie na sofo bibia nsi yo na ma se na so ohia akwala no won dem wasi akwankyere na me de ma wona. Okay, yem fa no nkogu ho na yemra wiase fam akonfonso achim. Oh, wachini so pa machini usi yesefa kojan bra kojan na nkam de be den aja anti na minima de kro de be ye se on de niema kojan ne de kojan ena snap ena nkosua na 3 million wadi wo yia ukola na firi ho no obe bontu ana obe wo mana duro poison no de poison akola no na enhyiran kasa fu awurade se wo so yi pani ni firi ho a ketwa no ohye yafunu mansa ma ba na mu awurade a mesom na amede me ho ato no so enti na kwala ne ko school na chi ba ne ko school wo hawo anka wo mudi mi kwa wura mu ko so si we no yi ne fira do ohye yafunu mu no so on de konfo no tu on de wa ben wa hunu but awurade a mede me ho to no so no ene na chi ba ne ko school a ya wo na chi ma mienu e ma mienu no wo nso ye be ma cause no mom pese break me say me nwo because me kuram kura na chire yi na me wo ye no me ti ye sese me wo nyina sese be me hu ni ho but na wurade 46 awurade ye bibia wo ni me so hwe kwan wo so manimu ante awurade ye bibia wo ni bre mre no nso ya na na ho ho na me da me bo adwuma kama eti ahyase no me ma me ka kire me se wo ba na woda enti me wo ha me ntu ana ma na me se me ni problem bia me ni ana ma bia me tu emre no so awurade wo de akwada ne bi be hye no ho animonyam ti me ka sa na ma me se wunim nyansa sa de wanyina dure ana me se amepe na wunim se ma me ne ka sa na me tu ana ma bia kakwara ne ba ya omka so onye nipa nkama giadi cause ma bakwati awurade enti bonsam se di omo ade fon enti chendam se menya agidie ma asafo awurade amantu ana ma obia no wati ase me di nkunim ajo ewusua ya bre itie ya beka se wa bre maboka stigmatization no so doso den so papai. In fact, when Johnny Nyam ye chiri dida, when him is over jidi when yamimu, and it's no more kaya, to say, when the chiri, and yes, I didn't go nimble as a billy, on any bay, a money no more. Now, I quite say, and that's what I will. So, mobile can operation, or me an operation now, not to say, be to me, I come and I was yes, I can doctor ni. Ewo eye hamano so ansa na no omukọ hospital no operation asema no mbeka na so no nsembisa bi wo no etwase ye bisa doctor ni no ebusua mama yankwa ne enkotie nsembisa ne anu ya doctor ni no ede emai autism den na deba saya die den kra na deba na eye bi before there sin so ba den na kofa ba yo we me da wase chiefo nyina autism na nkasa no eye word no free Greek kasem ase chese auto no self chese wankasa wo ho enti eya empem bebre no ye wo akwala na wayira nyama bi free no ho ba ko ni social development and also the social aspect and also interaction na ayira every ho so social aspect ayira everywhere na ede or how ede aba ebi also developmental in development in language ne kasa and also etumi ayira ebi also a se no ni padi nkuta ho and also tumi ayira na afi oye ade bi bi oboni trinko rigid oboni trinko sa to aso a eno so sa nti definition no degree na ye kan say neuro behavioral we say disorder na say ade bi anasa condition anasa ade bi a
ɛfa no wontini mu ɛne wadwene ɛka fra wo tibia ɛne ne sɛnea woyɛ wo nneɛma no ɛno na ɛka fra ama yɛhunu sɛ awo nipa we deɛ ne bibia nzisu yi o anka me ne ka se nka obɛsere anka na sɛ ne bumfu o saa de we ho nso no ne tibia bi ho mu no sɛ ɛyɛ nija anije nko a ayarho nko a ɛno ɛna yɛka na yare we no se research na akokɔ so bebree no yenya ngina so sɛ ɛyɛ we na de ba anaasɛ we na de ba nanso kakra o ma yɛ duro no amanya ba behunu ne sɛ one genetic anaasɛ ɛnam awo mu no bitumi nya sɛ yɛfa ne sɛ wo fie obi enye bi ɛwɔ hɔ a ɛyɛ likely sɛ awon to aso no wɔn nso on betumi enye bi nti ɛno ɛyɛ adeɛ baako ɛyɛ one great factor na sɛ risk factor ebetumi ama obi etumi nya autism ebi afei deɛ toso bio ɛne sɛ ebi a awofo no ɔmonyini aged parent nti so obi a wonyini ansa na ɔwɔ akwala no ɛno nso ebetumi nya transfer so a obetumi enya saa autism yare yi ebi afei enu etwemu a ebi atama wonyemo no ye wonuro bi a wonom ye enu nso betumi e de ohaw no e de aba ama autism yi etumi e de aba empo wonyemo no infections bi wo ho a ebetumi ama saa autism yi etumi aba akwala no so saa nso na adwene mu nsakraye bebre so betumi ede saa yari ede aba nti no basically ne de ka se enye nsuo ba eye disorder bi aba eye mfumsuo bi aba ewo awo no mu ebetuna ye brain adwene ebetuna ye adwene ebetuna ye infections ana eduro bi anipa na ekonomo ye ana se ade no ewo abusua no mu ana nipa no wotumi afa ana ode aba ewiase nti na ne process no no anida so wom den na obeka acha wofo a ewu mo frɛ ti say yes o yenso ba anadwo de so mi ekobo nutuo wo beda ne wo betena kɔ maneto doctor den na wo beka enne Ghana yetimu yi eda so ho pa yo the essence say unya batisa enye nsuo ba ene ne ye first thing if ade a ewo obusua mu a ade a wonso betimi awo bi ebi a wo sister ebi a wo faase bi ebi a wechiri be se mpre na a fourth generation a obi nya bi but ebi o mu nyina ba be wuwu kɔ nti wo de ewu se na wo obusua no no wonya hu bibi saa ye ebi a na ewo hɔ na since running through the family line there ade a obi nso wo obusua no ma obetimi nya wo bi a enya o ha wo kase bi a ha adwene de atete de nanso enye nsuo ba eye mfumsuo bi na akoso baabi ana wotumi ade awo eba etesa jo ebusia doctor kanini wa kanini na ya no mu a nkwade yi bi special child yi eba won se de nyame beye bia ye hwe wo ye normal won nam ho me I am special. God created me special. Now so you see, in kwada sabe, omo what that kind of syndrome ne, omo system na abnormal no, omo ne for special child. Ne wo special school di ewo home. Aya di chiro omo ma omo tumi nyi be mpanimfu. Papa omo nya baby pagina, ebi tumi nyi eye doctors nyina. Na abranti chese eya rewo wakofa ka na so o di akwayi ma passenger ba ko so nso akwayi ma obi ambe so chese obi adwane ka ni ara wa ya kakaisa iti debi o mi pese mi bi so onu kwa na akoda asade we aya na ana onu kwa na akoda anti sesa nkoda no ye omu ben ye yan na ye dwane no Entu wunti ena wo beye seye anka to anka obete dia amanfo binum efem ewo omabrabo autistic we child chale enye easy na amanfo ka eni efa no to no twene eno ye nsuo ba otaka enye nsuo ba
Say be sad na I say ebi aba we busu maka hu say ebi na ebi wo generation na ebi aba reincarnation na ebi aba enu ntre say abofra no oyensuo ba enu nche say oyebusum enu nche say oyebefo or like on the bad luck dey bro afa bad luck dey am fam bro ayemfum so na yeden aba no ho intino ma no yesra mu yesi se enye genetical enye generation a ebe free enduro bi a wunyi se akoda no faaye because so shakra na ni nyina tumi dandan onre na ne papa saa ebe den na se nipa omukọ nipa mu na nipa atwom nka se ba anka sa wona na moja tumi pio am se won pa akra no wo fie is every baby free my shen ye and na so wo ho se ebimu ayarefo binum sebe etumi ebe ye ewe artist for ne omo draw no omo tumi imagine things no me to paper so a any say omo nya fun o sebe omo nya fun o they are also humans etumi nyinsam so menku a chimato bi na aba enti sa sembi sei ba eya mususum kasa eya mususu en susu nyoma ho sakran ye fish oya fish oba no sanka sabe papa watakra mpo na nka na se nya fish ana cat fish owo yi cat enim na owo fish body mo pa de Ghana dear I don't know I don't know why say since you ba pam chow enen nyine wo ho yakoja ne si nsua no ne efufuru to so obeda ne pem na akoto nsuom enen nyine wo ho nanso ye sere mo ye ka kira mo say bibi say si a eye mistake na aba na mom na enye bosom enye nsuo enye nam bia eye mistake and I say if I want to atwaso na aba bedru ne so into se bisaba na wehun senia besifa ne omo ebetena ye wo schools e de ma wo mo a omo tumi koye kirechome professionals for ha wo mo ebo ma nkadai etumi ejina brand enso beye mrantempa ne amaba wa pa e wa brabo mu a omo beye burden emfa ma ebusua na se country no e wom se eja ha adwendie na enso ni da so e wo ho Sabani sa mama yen come on beyen mama yen come on beyen na mum no mema ye bo mo na yen stigmatize omo na no de enya ade a ebeboa ye ebusua gidi say sa situation we bi no ebi to a na so hu bia be hu se ne a wo be handle no mama fa wo ensi ha da se ne amasan so aba wo nan so bia mama refi se obela ke no share na fenso subscribe amami edin no eye obi kecha abna tevia okweja ebusia mamenkra amina wasisa ojegwe na o share